Obia ye din no asante nyam bresa o. Ghana from Penfonia munim sa asante nyamre. Munim sa asante onya mre ontwe sa o. Asante ndwo sa o. Munim o. Ena obia ye din. Ena da bia asante hene mansia, da bia asante hene mansia, da bia asante hene mansia. Aje kra one day a no blame obia. Abusuafo SUMAHENE ne SUMAHENE muntimo antu omo se omo ye hufo o makamba kwasem bi o man kan se de sitie na o ye wohene na wo kan bakwasem no wan kan se de sitie a na o ye hufo o be kasi janfa ani dia ma panyini enso panyini anfa ani dia ma panyina sa panyini no onfata ani die se SUMAHENE timi ka kire opemso anka no kore anasa onka no kore wo sampansem ho ene no so sabi onfata se de ani die a efata no nyina be ma no nka oye panyini pa na me se oni SUMAHENE omu ye hufo momientie abakwasem ye omaka na efe yenka abakwasem pa da ho nkyira santefo ma ene Ghana for mfantefo ahantafo no bia anya research hwehwe mu hwe se asema SUMAHENE ne SUMAHENE kan ye enya hu ene patapa no moye momientie o sha amra na oye tie kakra de na amra me ba ha no ntesa damfo na ogege etata no na o kan mamre bi na mamre na man kire mu anhwa bi no bante ase na binom betim kasa be kasa na kese be pese be kire se nya be sokura ke ne nyame o suri nso sokura we da usa we do mama ne mfie apem ahensia aduanan 1640 ekoba asa hene na wo ansa sasreku oye mre ohu mpanimfo ya ole miniwa nua ba na osiso no me manta apo na atapanyini oni akonya okohu binim so ala atakuma no ni akonya saa de ekodi amanfo tim ankyare na oto binum bebepe yanyini binim bepe kuma enam santi ema ekoye te se manana no mo wotete te akoma monwene so yemu nso miensa ka akoma monwene so munnan ye say ye ma ye munye den tete ye free akoma monwene so ye ko nya na wase bebe friend nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asuofri Côte d'Ivoire enti anya de na nya won asa ho hene be oya de odidi suntraso na konumi so wa komo no o Côte d'Ivoire na ka say na oson na wahu emra mo bedru baabi a na ndaba kana sante no na sabia he nyina na o hye wana se dan kira hene nse bi nbe asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na abono chene o chene apem no na mechire humu wani nyina ne se emra ye koduru dan kira SUMAHENE oso dan kira hene ono so sabia ono ne chene se be mienu be ban kontokwa non aggression part ye nuan ma sante fo sa amre be wi na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba na baka be ho abom beti be ho free ntim jakari ho baka pe ya se mbo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoya de okogu okobo no ofe ya se mbo emra sa ye nuanu ma make ba se beti be ho free dan kira hene ne ba mane bi ba apu ya sa ma ko nsia nti na ya tie ho ne ya de ho de a sa mane no ya ne ba ba de ya ba bo so ntokwa mbo man ba ne hefo doma bentra baba bi o ya bo nsia say 0 baba 7 nana hono ndi besi kametima to aso 7-1 no what is say chechire besi bantu makrotia won te za 7 no
Dɔmafo ya ne yɛma ne baeɛ nka sɛ hene no a ɔbaeɛ no yɛyɛ dɛ yɛtwa ne ti hye o ne ti ne da so da dɔmaa na ne kete no ɔne ɔno animu no baabi a yɛsi yɛ no nti saa asɛm na ɔde aba na nyɛ ɔno nko ara ne yɛde ne to hɔ yɛku mmiɛnsa matie amanhene a bɛwɔ soro yana na yiri bɔko na ba bɔga jɔmahama gɔnja hɔ ɛne Ghana baabi a mente sɛ bɛmanhene bi ɔne bi kuuyɛ da baako amanhene mmiɛnsa titentem mente bi da gye dɔmaa na weyɛ life and color obri yɛboa tem otie kɛntɛn ɔtɔ baako mboa na kyerɛ sɛ ɛhu sɛ ne baako nyɛ ɔfen so tem yɛawowa wa pɛboɔ so hene na dɔmafoɔ na ne bɛwɔ hɔ no na ɔtɔ so mmiɛnsa no ne bɛne gyeeɛ wone deɛ nti a bɛne gyeeɛ yɛ nana no bɛkɔ ogua kɔgye nkyene nam ɛna atuduro na ɔhwɛ ma dodoɔ no bɛkɔ aba ka akyire no ayɛ dɛ aba ataa bɛ nti mmerɛ a bɛde ne too fom na ɔno ne bɛni agye na ho ahwa deɛ ho bɛkasɛ baako na odi ka no ne wani agye na mmom eka wei nyinaa kyerɛ ho sɛ ho abakɔsɛm ho ne mfie maako mmerɛ ho pɛ baabi atena no ɛtɛki ho 250 years ahanu aduonum ɛnsa na ho ba bɛtena dɔman nkuro hene biara ni hɔ timi de ho hene kɛseɛ ɛtɔɔ fom mboa so nana ho ntie saa deɛ wei Mabakwasa nuti o, abakwasa ni yam. Ya odi atuma ni ndema ka ho asem. Odu ba bia ne ba chia ba no se. Emra ho ne ba bo ye no. Na ba nya asante. Ne ba ye kwa man, ananya za ne ba ka. Ba moa. Se be moa ba no anka be nka bio. Ka ka wie. Nana, ya ne ba bo so no. Obri ye kwa. Nya ne wo fase no se tutu odi kan. You want to say you want to go to see you. Never push your brother. Back on my side, Obiawa. Obia, Uniman Padunjum. Obiba, mammy. One didn't never say. Sanipa, on the year, Odia, coming. I obria. On the statue as Santa Ponca, so now, and under my body by. That's it. But I won't tell you. Sir, Satan no ya kwa manyene ononko a. Oya dane yeku no. Ye twa niti. Niti se ade ya nsepa. Na santi po no pese mo be bia bambra. Do ma ko be niti ni na. Aya da yeku sa da mpo na. Na ofenso hene. Ofenso hene na o ka ho. Ana ofenso so no onene kwa man. Oya dane hene ba akoso na o ka ho. Ya ba kwase hene. Nti se ngabo na chance na konfo pa hene wa asante. Konfo ya mo. Nye do ko ye ne ku. Ala ma me ya kasa bebrebe sa. Nana ba ojo. Ma kabi. Ba so pa enjere. Samche. Nti ye ma kan sambre. O de bi ba bi wa ye ba da. Ya ba tuwa so ya chire. Ya na no. Ya ne ba di ako. Ya fa ba so. Odu ba bi abe na no. Odu ba bi abe do ma pisi. Bele be ku no. Asante ya ka na sebre ye ndi ko kumase. Na no ya wore ya na ye kumase. Na oki odikare no nko ho brada nko ho ugoda ya wora mikodi asem national house no ka akwa ni ja on manhia ahemfie no ndam maka wo ya afia yes January na every time abe national house wa me ameke mesare makoho ye na no mbeku ho nana ne betwa ne ti ne ye twa ne hrewa sa oyo ho ya obakoso aye ho ya sa abere no na ye nkunimdie sa nna kokumase na ba twam ti na betwa hrewa de bia eye murder case ni nyina ne bebe di bendi me fanga ba bodiri ho se ba ko ba di SUMAHENE so na sa ba na ma e kwa yenza yenku biem ne ya nka ebe ma ba hu de dua ne ye wa bu di pen ofefa apomba ne bepombare Oya santini abrante anasa ababaawa tieme ama wuremfi wabakosem omunya kese nchen and omuni ancestral responsibility nchen asama ohene kan ye kontompo
Sabin producer or your hene. Enisa me kase nenuma sam yen kontompa na sentro but oye humfo hu ehum kasa na mom yensua de kakra aduanafo bi a omo ba ya na kwa amanfo te ho a omo bepe ba bi tena ye no omo ni otia kenten enenya asem enya wiafia kenten the first day ya call German war ba ya ye princess hu o say mu oni ngoyin ono ni dwamna kenten ofin so hene on kan nipa ye kum no ho bi nemom otia kenten ne mpanyindie no eye 1630 to 1660 mu ho no ono na aduanafo yi ene na nya ntawantawa kakra omo dinsa woso so enti abakwasam ni bi kyerɛ sɛ saa ntɔkwa no ɛka ho bi ma ɔhene bɛyare ɛno mpo akyi ɛno wachi kro sɛ na otia kenten ebefrim enti nya aduanafo ne kum otia kenten a no wɔyɛ kwaman panyini ana kwaman mempɛsɛ meyi so ɔhene cause asante started with impanyimfo ene ne yanka meka sɛ abosua panyini twum ne yantwi kɔbia mamfim no munya mpanyimfo so na de yede ne hina ade no de ene ne opemso osei tutu tie ka sɛ ɔhene a ɛyɛ osei tu anya asante nkwa tribes ne bebrebe sorry na ɔhene we those times no munya ahemfo ya abusua na yɛdana abusua ya dan abusua like abusua we ni enti ene ne first correction na so hini ohu obiri yabo a de aduanafo ne ne nya asem imprenu ba ko de obi afa no ho de eye opanyini kyerɛ mesikafo no edi ne nye sikafo sikafo because na gold won ho ne kura ba ko pɛ enti kyerɛ mesikafo so ho omene obiri abo na o starte amansia confederation nkuro wa amansia sɛ amansia fo ne nkabom no obiri abo na starte pre-Asante Union obiri abo na starte pre-Asante allied clans obiri abo na starte coalition of clans titru omono mu wa manse no ayo obiri yabo a ena starte enye enkronkro nkabomu ebeya asante no menimisa ayabusua na edi nkro so to beka se na sa abusua na edi nkro so de ene se obiri yabo na starte asante man kabomu ente sa eya manse ho ana na oka oyokofo ene other clans ni bom entinya santeman in its entirety mpacha woti ase enti history nenchia na emom omu na echia history no omu di hu ni sabe kontompo na echia history no enti no kwasem ni aduanafo yi ene obiri abo a enya asem mpre no ba ko de obia like omukoten na ahanema domahene ni SUMAHENE no omu kasa ba kwasem wo nyina omu ye hufo edi de siye ema obiri abo ho ekan ye twa ne hwa ene ye twa ne ti edi ne siye ene de omu nkan kire nyemu nkirima because I don't know who ya santini akora wotia obobofu ye pa abusua anase nipaku a wose obobofu a wose ya santefo enye domafo ne sumafo efrise obiri yebo a ene mpanyimfo chede me kan no was starting amansia confederation and say pre-Asante union and now say the coalition of clans enti
agona panyini a na efe no okomfo yamoa asante agona na wo hobi nana ya nwanwa a anaso opanyini ya nwanwa a na oye pebo so panyini ana ona ye pebo so kroni nyina panyini no ene ne ye mfe no hene no no hobi so da se obiri ye bo na kwamanwura no so wo ho nana daben na ye akwasidae die mom omutim be hyiam no nyese bia na asante manka bom na start yo na clans abusunya bi omu hyiam ahyefa enti one Sunday morning historian bi enim obi odum abakwasem bi enim se yaw nwanwa a opebo so konfo yamoa a ofra gona sante agona ene kwaman wura obiri yeboa no mu shafa kwasiada anopapa bi ena kire mesikafo beto hye omuso ente attack enye war. There is a difference between an attack and a war. An ambush is not the same as war. If we say that na obiri yeboa eyi obi se onhwe kwan mu ma no nye frɛ saa panyin no opanyin ntiamoa opanyin ntiamoa na ehwe kwan mu ma obiri yeboa na opanyin ntiamoa kwan mu hwɛ no anko wie pɛye NCP wantimi ahwe kwan mu yie ene ma kyerɛ mesikafuo ene aduanafuo yi ebeto hye obiri yeboa okomfo yamoa ya nwanwa a no mu hyefa kwasiada anopapa bi na saa asem we esiye nti ye pembe ma do makoko a osisa ma we obi hyefa na omunka bi hyem na o koto hye omo so edi omawu o koto hye omo so di omawu wi wasebi ye mema nti na me se ye pe enipa kokura wasaka omubufu no musoro kura asa ya santefo so obi ti baabi na obi ehia no mu hyefa na wakoto hye omu so wakum mu hwan na ewosa wono kura nka na bufu enne o social media ohine be na wasaka sa hey me araho wenye enya mfiri memu asem wenye mfiri memu enso nehwe de ekoso o social media be twa ni to show ye twa ne hwa sɛ odwene ho a onte ase enti ensem nan ne kofa asante nkaba mu bae de ma abusuako bi ani abre abestati bibia fe ne sa asante no ejina no mo nan so sano man nan we na ye behwe baako the surprise attack on the 4 chiefs and I said 3 chiefs. Makacho say na nadwam na kenten no nka ho. Na nadwam na kenten na pro yamfo man ene donyina nsase ho. Emra ye call German war and I say adinkra war ne na sefo. Efedi enti na ono no ka obiri yebo ho saa time. Enye no kure. Na the surprise attack on saa himfo we no and a man na osei tutu any breye se obet toa saa aduanafuo mu sintre so na Brunebeka se revenge and I said retaliation saa sante and I saw opemiso osei tutu 20 mi enim so nkunuma de nti na monti sintre so obiom saa kasa be se omohene de disintre so na wakonom so wasu afiri na enye ne kuro eye ntokwa na pa wo mu free sintre so mu ko banso sante hini bia ba obepam saa adonafo afiri ba bi omote from sintre to bamso ne tapa ene ne bomma nyina asante epion mu saa ntokwa omani ne baby efro bonduku ene ye pipe nsasem no ekodi Ivory Coast no bonduku na kodi Ivory Coast German na kodi Ivory Coast
enti na nya ne krasa se omu wo hene bia no woso na odedi wie a ewo sin treso a na wakono nsuo ewo asuo firi ewo bonduko anya no kre onya wo hene kese bia asase anade bre eye ntokwa na mamo tukotena ha na omakotena besim na omakotena boma na omakotena kakra enti saa tukotena yete ha yaware ha emomunya adom ene kofa edin dom man na ba edom man doma so nti first na share nipa kuo bi anasa abusuo bi bufuo mu ka omo ho bom sa asante no ba ko ne the surprise attack on obiri yeboa ba cha omo tiase nti mum se na nan so oyehufuo ko sabakwaso no wanti man kan se de sitie so obi shefa na wakoto ahye ne so ema oye bema yebu bema wase de to so mienu ma asantefo ka omo ho bom eye entoto so dudu anase eto no omo tuama denchira hene ta denchira fo ye bedi denchirafo no bedi adanse so na yenyina yehye adanse ase kopum se denchira hene bia afa ne mumumfi ebedi adanse so ma ode ne wofa ase kodi akonyawa adanse ana afa na Awurade basa nti firi ho ba na denchira ba ya powerful nti na fe enkronkro a yehye adanse ase nyina no awose utua woto ma denchira na enam otan na denchira tan santenti ana kwaman mameka na kwaman otan na denchira tan kwaman ti etwa na owoso abosua anase ekuro bia tua baako no eduru kwaman fonko so a wose motua du so bia tua baako a kwaman ko betua du enti ehye kwaman fo na nie ya se omampe bibia anye ankeka omo ho abom ampe nipa edom anka omo ho a sankwa som no ommeso mache eno ka ho bena opemso se tutu ema santen kabomu no o shemu kena omamu yedin. So the first is the surprise attack on Obriaboa and other chiefs. The second one was the paying of tribute in the form of gold. The paying of tribute in the form of gold to Denchirahene every year. Afibia na santefo se say agudie bebre gold say ye pack ne yawa mani. Egugu yawam ene esaja. Samote said do mahene ka history bi embrebe santefo twetwa yes santefo ni twetwa esaja dia no nampa na santefo ma so apentwoma de yede kwada ho ene buchia ho no santefo ma adwuma no na mema so apɛ esaja ene body ho no de fe na boha no okongro ma body plantain leaves na awo no na santefo na tete cause ede na denchirafo na je ede yom hu ye tina eyenkwa suma na eden pa te so wani enye de na obeya akwa che nyame so ammo kwamanfo nkwa so se na obinim obrempan hyase se kwamanfo no eba banye kese emane afro mu panyi bi se santehene ayene akonwa ho de ne aduru babia obinim obrempan hyase so de taso miensa ma opemso se tutu no so ne break ese no aye Denchirahene bo amponsem ana Denchirahene fe no bo amponsem ono no wodi mfiedu ene de saa abemu ebedi akonwa wo Denchira na empenifo kyerese empenifo no omotwa ne ho hye no ewe sese na no omovesa hyena no na akra wodi mfiedu de na wo no obeka ede etere ne ewo ho a wode badwuna mampenifo asom na emom na awose odi ade ne ntino mfiedu na mu no mu ne sie akonwa so na mpenifo so ebone chidom na omuna kase ya no waka ono so baaye no otan saa na ode tan kwan man ti
ɔde ɔtan ene nhyeso ene mpanyindie saa de kɔfrɛ brode bɛka sɛ maiden anaasɛ afena bi afena ne firi kwaman saa afena ne yɛ afena na yɛtete na ma de na ɔbɛyɛ asantefo nyinaa wura ɔpem so ose tutu a na ɛfɛ ne kofi sɛn ɔpem so ose tutu na ɛfɛ ne kofi sɛn ne fie di no na kunya din na de na ose tutu anaasɛ ɔpem so nti ɔpem so afena ɛna bɔmpo nsɛm ɛmɛ bɛfa ne baa de nkyira ama ɔne ne dae yɛka gyenkyerɛ no anyɛ sɛ bia na wɔ Burkina na sɛ wɔ Chad na bi gyenkyerɛ na ne fɛ yiase akyi wɔ Abram kɛse ne akokare ne saa land ne nyinaa yɛ dangerous land nti woyɛ sɛ wo nante a wobɛtumi de one day nante akɔ ɔsoma me bɛfa ɔpem so afena na ɔtete no anaasɛ yɛtete na mana bɛware no nti ɛhye ɔpem so ɛhye na asɛ tutu ɛhye na asɛ tutu paa ma ne ɔde abufuo nante kɔ denkyira abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔkɔbɔ dua wɔ hɔ duabɔ no mu na bɔmpo nsɛm no ɛbɛka sɛ ɔpa ne kyɛ wɔsere no sɛ odifo sɛ fɔdeɛ abadeɛ ne ne wɔfa ase bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no akɔbena anaasɛ akɔsua bensua akɔbena anaasɛ akɔsua bensua ɔde ne ma no as a trick because na akɔsua bensua na anaasɛ akɔbena yi ɔyɛ virgin ɔyɛ babunu ɔnka nsuo da ɔyɛ babunu na bɔmpo nsɛm de ne ma na asɛ tutu no mu sɛ spy no ɔno a de no wɔfa ase ama no sɛ spy ne sɛ ɔde ne ho ka ne pɛ na nka ɔmuakye ne dedua na nka yɛasa bɔ kofi sɛ pim sɛ ɔne babunu a ɔnkɔsrɛ ne ho nyɛ ne ho adeɛ wɔ fie akɔda na nka yɛkum na asɛ tutu nti na asɛ tutu so ɛkɔ hɔ na ɔdi mfie du nwɔtwe tɛtene so na obi di mfie du nson na asɛ du nsia kora wanyini ɛfiri sɛ ntim gyakade bɛdi akonnwa wɔ dagye na wɔ 17 years intim jakari obedi akonnwa odenchira no 17 years baka se bon ponse no 10 years no obedi akonnwa odenchira so that's it enti na say tutu so ene akobena anasa akosua bensua enya empamu agrobidi omuto kese na say tutu ene akobena anasa akosua bensua kese ama nyinsen ebem nti na wɔsɛ ɔpem so ɛde ho kangura because ɛfiri sɛ wɔamfa ne ho ankangura denkyerɛfoɔ akyi na ɔmbɛku no ɛna ma akɔbena anaasɛ akɔsua bɛnsua bɛnyem ɛwo abɛɛmo a na ɛfiri no intim jakari nti denkyerɛfoɔ yɛ intim jakari ɛni papa ɔntumi nyɛ akonnwa no na intim jakari papa na ɔsɛ tutu ɛnso na ɔmntumi nka nti intim jakari pe kunwa di odenchira obrɛ pa so omu bɛka sɛ intim jakari papa efri kwama na ye omu din denchafo bɛgyetum sɛ abrante intim jakari akunwa duro no so na ne papa pa na sɛ nese efri kwama na ye omu din visa kwama fo ye nko a omu afi bia no yetimi kɔfa omu ma by force ye omu de eja ene boha ene gold ene ntwoma ene nasefo bra na eda na wo ntim jakare no a wo be furu sɛ akonwa we no o papa anasa o sen ko firi kwaman enso so abrante ntim jakare ano di 17 years e de ne den be fa akonwa no de nkyira enti eno ne the third thing ade etoso mensa ma asantefo ni bere kan ho bom anasa enipaku anasa busuaku no nka bom no be ye kese ne abadana asante the etoso 9 the blocking of trade routes by Fantes, Wasa people, Achim people, Chifu people, and other tribes. The man nipakuo bi anankofo bi kan ho bom den say yan yebekosa na yagye yefa hodie na yagye yabusua si ho no say na omo sa abrofo na ba anase abafro kwa nyama na ye didwo enya broni ne bekyere bibini dwadie bono mans na ye dwakuro
ofa akwamuso side ho akọ Togo side na edwa kro kese bi wo ho ndi oye se wudi dwa enye ye de se wotuatua akwamutuo emankofo bi so de se wotuatua akwamutuo oye se okoto nchene kura na problem enchene susu ni nkwa manya de oye se okọ poye no akọfa nchene ba asia konso wampere ena ma santini be ne fe ne entry akọbro asia kon ene ye edin kasa bi se entry bo asia kon entry obro asia kon Pantan create so story ho or your otumfuo chairman ana ne hunipa osuma ne so onkonko de dwuma bi wo pona no mra na wo so de ne den ene sekan ne kon prenity ene mbebenya kantan cranchi ho abakwasem into the blocking of trade routes by some tribes to say fantefo wasane na sefo no e ka ho be na ma santefo ka mu bom den se omo promo fa ho di na obi nim obrempa hyase mpanyi so se me ba ha che ni hene ntemo ye aduanafo na musi mu ache ye asonafo ne ho yesi mu acha eno nkyere se na obedi hene na obedi kro ne nyina so daache ene fantan frem me ne so ehunu bi betu masase wo so sa ehunu no ene asante akunwa banwa kese pa awo Ghana asa tra Ghana shie so eduro akire ahini eduro akire kese pa ne asante akunwa so enti ubaye aduana do man anhu hia mese omo efro mo aduana foi ene umakaka nwa aboma efa bi efro mo do manfo no enye aduana fo nya na efro mo do manfo emu fa bi faction bi of the aduana people ne efro mo do manfo ai bi ni sumafo no omoni asante enyina se memme ne ma omun dividi asante da eye ento hyeso mkoto hye obrebu ahenso almost emera asante fo ju mo fa ho de wi no mo sa ba wo 1701 asante je no ho anase e prefer ho de free denchira ho akon kase na wo sa time denchira ne so wo do ma wat me kwaje wo fa ho de se na do ma hene bi so it's non aggression part enye no kure eya danse ahenie ena denchira no ekodi omuso ti no bia se denchira se era na wo hene ne denchira hene wo non aggression part wo hene no wo hene bai panyine bai chema sikafo alo no ya mighty wodi yemu enti after denchira wo no asantefo no se na beka chiro omo retaliate ama obi na fe na atakusi edina koye mienu ebi ka na deekusi adeekusi ebi ka na atakusi no omo kun no cause santefo ni nim se atakusi na edese kan obiri yebo opanyini so that's it atakusi ana adeekusi no santefo yini firi ho nti se do ma hene se omo wo obi a fe na deekusi ageman one de omo se ne baabi a fine na santefo no so nim se yefro bi kusi no kasa antokon ho bi twen sekan ono no krante na ka omu panyina na so omu hene no omu yi nifiri ho sa fact we no ultimate dispute enu wachi no katachie opoku ware ebe expand asante kingdom no but and adie mu odin na sata na sankofo no mu edena fo no we modwane from Bamso to Abisim Bomane na sefo tepa mukosa munantisia ne eso firi ho ano kra no poku ware no wanyai obopiam wo sa suma ne jama ho no ansana ehemfom omudidi akire asante hemfom didi akire nyina so beko ntokwa abokofi wo kofi mere wo abokofi wo no kofi mere ene adinkra wo kofi adinkra wo no enye germanfo ne sa adwenafo ya
na no mu de nkonim okaka mo say abesimu wo mensa bonsu panyini ono wanyini ohene panyini onom the 70s onyo no ho chenchena obakọ akotea edenafo yi 1880 ano no manko no edenafo ntime nku sa asante na fe ne mensa bonsu panyini no aye ntokwa pipe obia titimu manko asante ni be fe ne mensa bonsu o wa abesim 1880 debe nye nekre enti history no ene abakwasem no wakane bebre wo social media say no efese odi pedin na se ni monyam enso emfa me ba ha che eni hini o no obi ni mo brempa hyase saa ni paku na se edom na efom kwaman no se na kese ye do manim o ba ye kese ya chen eye simple Great Britain eso enso na America mampanyin no bia ni sini so one spotlight and the so okokro bia na se o man bia ya your tribe bi wo ha omu eyi omu hu pie like omu dasronko prekope bebia wo sa enti ya ba ya che ena ne ya fa ha ya sumuja ne akwamu na bompat ehun hia yetime wo ona ya bapanyini enso no wachiri baba nya ska chen anche se wo yekohwini anasa wo de onye nipa obia ne nkrabe ne hyebre obia ne hyebre nti wo do ma ne suma ne wampa mu ho a no wate wo ho ase enye ntokwa bia obia be ye kese a chen oso okron eten empuni mpuse muntimi ni asante so nkunim da with the exception of the na obiri ebo ene ne mpanefo ahyiamu hyefa kweseda no pa obia bitima ye research early Sunday morning no mkote show mu so na asantefo no kra bumfui emfa kwetena social media ana betwanity and bentwanity. This is reckless. Eye hu kasa. Eye hu kasa. Cowardice act. Many a would me, the woman also the best of my than a mamentio. Ebia meja baby womb. Ebia na baby tosnika crab or baby. Fabius name na yusia dear. Impenat nase. De minim, de me betty ye, de messia. The Maya ehwehwemu ehu se asem no nekura pani yen kan say na sante fonte mu ho ase na bono fonte mu ho ase ahanta fonte mu ho ase wasafo ene fantefo ento mu ho ase no ena me de beto dwai video e be sa ba chire biem no video mesa yin biem no be ka ekon asantefo ko ye nyina ekon se obi ekon emna asante ye se epijana se asante ye se sase no ekon mo koye efie de asantefo na kon mu atwo mu hoko santefo na o akon ansa na babonte so de ni nyina ebedi ho dwuma na ho so wosua bibi se oya asante de hye obi nso njan o obie ne ho obetimi no hene agina atentam de se omo ye hufo ena ye ambush eye surprise attack eside begina begem se ye kon mu ye bu be man's way Medasipi. Ene ya yura chas. Ndio sisi wa meeting nkwande meet chas show. Tie. Tuwa wa share no subscribe bia no. No wagina so ye, no wati asem ni ye. Na di bia to kotodwom.